FM kasa fidie so prem chobre ekase ene yede sum we ene eye kotoni ma bosome ne de to sum ye no afempino ene aduono enomo ensem a yensem twere 40 wom gumo ema wom saso so a wasemu for penny so Ora Prince Atabuate asemu ayi de ditie ene yede toa we ensem no ene animu bi ene say Ghana man penny John Dramani Mahama Edi atuwiase nyine ne mu se o man Ghana bie na kwampo no se wonum a wondwetire esoso a wope baabi di asem famra Public Utilities Workers Union puwufu anso ekasa echem se ECG adwumako no ensem abobọ fa ho no mbeche o madwen Ghana ne Algeria kontiase ahomam amasesei wonum epese ko urges ekosua de nyina no visa free Onyenyamfo ko Abena Edubu ahenso ho nsensem no se akopie mu okoto odi ne free mobile Sa wote se mampene bo an ho ban sa na wo befa Ghana akonwa yi se wo ba obetua assembly members ka ehon krata wonum awie na wabo amane bi ye de ba Wopie mo ewo Benkum division atreaman mo eno no ewepo ye mantem a wo himpopro bi bo amane efa ekuaye ho nsem edi ensem ne nam ene ye bekwa amano ne Gaza empapira so ho drum bi ko amfa moja amfa nuro topaye Abusiansem pi ka yenim ho enena wiyi enuano beno yesi adwa yade somsa sompa kasebo ensem no mu wedesha no so se ensem yi etwa ne ho frede ewo eye Paris eno no eye Adamfo pa radio eno no ewo Paris France abrochimemu afa ayiko FM 100.9 ebutu Kumase afa sompa 93.1 ewo Kumase afa wo eye sompa doma sompa hinkro minu afa de akaso aso anenko 90.7 eno ya Sompa Nkransa sana 106.1 Techima Ibuno East na hinkura ebia na wo baabi tete Kumase a ayiko 100.9 efa na Sompa 93.1 ehwada braka baabi 21st clinic wono monso afa bie Sompa takwa 101.1 takra de Sompa 103.3 na ewie no ma remfi se na mabaso na botete otwa so dura soja Leicester Ghana Limited a womode ya toothpaste ne toothbrush baaye no womukuta ye mu bi Siateka commandant ne peseta 21st clinic ewie womudi nupa na yaresa papa ne nyina ekuta ye mu na Kwadwojesi Company Limited a woton adanse hu ne papa waton adi mu awodo waso yasene bi enafe Electroland Ghana Electronics no na dwafri ene ho wonum wotachima nyina backside nche ho womukwa akwaje womode womada amanti ena wiei akenkamfo ba no triple A mene obapa Abena Badu Adepa Kwofie yentwa ye homre afe yenye brena nsem ne yemie bie nani wanyina mfa ma mampane John Dramani Mahama aje Yohani wakasa na wapadwumadi bi ho ntema sede beye na wo mai Ghana ya mamre ya mane ne ya nipa ewo mu ebetimi akọwiase afana nyina na wonum a epe baabi ede wo mu gyekyire akọhya ma eso abamfa so ama wo mu no ede abomai mu ena wato ne din se Black Star Experience na sa experience ena mempani ene se yedi mede wie ade anche so ena wapa ho nto no wo kyese wonum hwe animu se amfa makura no betimi aboa sika no ama America dollar no billion numu de yensa ebetimi aka na yede aboye nhobra na adoma aboa manyuma bo man mu timamufo nya bia yo na fe yetimi atua so to nso ama yede abo oman yi ho ebra. During the campaign of last year 2024, I promised to launch this initiative as part of the 120-day compact of my administration with Ghanaians. Today, I stand here to deliver on that promise. But ladies and gentlemen, we're just getting started. Through our big push policy for infrastructure, we'll commit significant investments into the tourism space. We'll commit investments into the creative economy. We'll upgrade our tourist sites to world-class standard. We'll provide critical support to creative industry practitioners and promote Ghana on digital and physical platforms. So to our musicians, designers, chefs, filmmakers, our writers, and our performers, I say this is your time. Let your talents flourish and let your creativity soar. Ghana believes in you and the world is waiting for you. To investors, I say Ghana is open for business.
Partner with us to shape a cultural economy that benefits our people and enriches the world. To the world, we invite you to experience Ghana like never before. Come and feel the heartbeat of Africa. Come and witness the power of the Black Star. And yes, when we host the Ghana Fashion Week in July, it's going to be a full 7 days to spotlight our vibrant fashion industry. And this is the interesting one. I, your president, will proudly take to the catwalk. Mampeni John Dramani Mahama Ghana Mampeni na ate se wo kasabra wo pa sa Black Star experience yi ho entema e de kire Ghana for wo ma ya Facebook wo Sompa 106.5 FM Accra join yen na fa comment bra Ebusia yatwa asam no eso ewo ensem foforo mu enra sede na Labor Day anase Midday no adwumayefo da na opani ekasa ye a na samba ko apam adimu amane abowi na asamba ko a wasanso gina simpie ni apaso Black Star Square ekaye efa eye omeya adwumaku eye yisigi ho sede ye nyina ye nim se yisigi na nsem ho no kra no na ebinom ekase eka na da ho no edoso dododo emfinhia polepole bese nwotwe ani akire ana omeya adwumaku eye yisigi anyama hodin wo mo hwaso ma yeyi aboka bese 68 billion Ghana cedis adi ato ho nam so ama mo ntimi entua power producers ne kenti eya na eho ensam ekwaye mpenso na yeyi na ebinum ekire mu sei ewo sesaban no entumi ehwe yisigi adwumaku ni so a enka won fama ankrankra nwumaku broni beka se privatization na ka wanum emesom na ka yisigi adwumaku ni so entimi fa ntampemfram afi anura wadwumadie na se no Midday adwumadie no na His Excellency Ghana Mampani John Dramani Mahama ekasa ye etu na numutuo pipo ese yisigi adwumaku ni de won fa mankrankra ne won fa mankrankra kina next month ka ho wasi ni nyina ne sei ebra wodi kan ebetena akonwa kase so ne first term no woye bibisa o na nanka wono na dwimu ni de nanka wode ye na aboa ama eka yisigi adwumaku no ede afa kapre kafon a wanom eye okokan wom se ede ka ene emfidi ase ne ade no afa kura de na wase kura eno adama dum so no kura ya kese enti no wo kasa kire mu sisu dua se wan fa man krankra da biara da na sasem yimu na empanimfo a wo ewo Public Utilities Workers Union who wanum empanimfo nso ade krata epiedwa a wo kire mu sei asem a wo manpanini akan wo na adwen ekobankrom ni nyina ne se yisigi adwumaku no saban na tumi ansom no ade koman krankra bi se wo mesom na wo nya adwuma na afi adehia wonum eye Ghana adehia wo ye adwuma ewo yisigi adwumaku no ebetimi abase wo adwuma bebo wo eba wo so de se de ye nyina ye nim no eba ma economy ne kra akofam na tete ampansam kra etini na ka ye hwese yensa ebeka wonum na ka ye ne otwetwerofo pani adema Public Utilities Workers Union powu ora Timothy Nyame na kene na twetwe komo enso ne yabusu kuma ne bia ye sanka no sabripam ye sakana ye betwetwe sansamimo emu komo ene yensa nyanka no ye beto akase no so ntem ye de wokọ Ghana ene Algeria wo ma henkuro ye Orges entiase nwoma ye de yensa akwa ase na we so afọ hwe amano ne ho nsam so ye wuro kudwa tablo kwa Samuel wono anso ena akọ no to ye mrase bedwani Penny di atudwa ya wokọ social media X ho a watwera kwa akoto ne mo pese ohunu kesepa de abra Sompa 106.5 FM ye Facebook ho ana joine wo YouTube na onso behunu de da ho ebi ena wacha se enura na ye di adwumayefo nyina da no wonom ahyase a saa entiase nwoma na ahyase sesiei ebi apese okokosua de ewo Algeria mamu na wonom ebenya ho akwanya pa ye wonom epese okosua ai ye frene se AI no wo apese okosua bibia no wo akwanya eno achi wono apese sua engineering ene robotics monso mo wo ho akwanya pa ene wo se wono ma ye kura de kosuku kwa ye fra ne scholarship e de atoso ne se hunti se beye na ye ne Algeria ye ntembetimi agwo na eno achi wo mbeba besua de ha ne yenso bekwa kosua bi e wo mo maso na ye befe no so de akekere bibiman ama ye kra behwe enu nti na santi asemumai wono ma yenti ufiri ho aba na ukura o card Algeria de utimi de ba Ghana saa na Ghana card nso ne kura wo ano ane se wode kro na watimi akwa kosua de na adoma boa ama ya biebie ya dwenem ne ndiemu na ye de aba abekekere ye man na aka bibiman nyina
Abusia Sompa 106.5 FM from Chobekasiye NNF da wiyi yade esumwi na yeto asam no aso awansam foforo ede amawo yenyina yenim se opanikasiye na kane no wono ena na woye boss ede ma National Signals Bureau owura kwabena edubu ahene ho sensem abaya otwe hunwi na sede ekoya mpanifo kire mu se sikansem bi afafa ne sase nam no so mo manya boka afei amayna ajapade na afei omayna sika kra kodi ne nsam ne ade no opani kese a wono na woye attorney general wo Ghana ha sei Dr. Dominic Akrutinga anyene na wotabiri nsam ikopie mu court akwa asetena na de afirimu eba eni na Accra High Court ekwa asetena na wanum edi nsam awieye na de akwakwasi nyina ne se owura kwabena edubu ahen court se onkotwene mu kakra anafu anu mako enson broni beka 7 days na wanum enkoso enfanye hwehwemu na lawyer pani a wono odi nsam edema eye owura kwabena edubu ahen ononyafo Samuel Atachiam ene samtwerefo ekasai na wase bibi akire na adwene wase wanti asiesa kremsi ya wamudi gu ne client ne so no wagitumu enye yie esanse sede ensam no ebobo ya se po asoche na ebegigu atoye se twawo no wadwene ho awanti ase na empanimfo ene no twetwe komo a wokire mu se wanu momudi sede kwato akana na watwe baako de bebesisi aneso wamu hwe animu ase atentene ne ebetimi afa ntampefra afei wanu mudi tudwa se wokọ eye efiase no woko akwa di enefo no nson na nyankopon ya adom a mekotoni mabusumi ayewomu ne da to so nkono wamusanso ade ne ba begina court bio na mom ne yire ene kwadu a wanu a wom ka ho ayede bo wom de eno kwato eja wonu a eno no ensam no gusu a yehwehwe mu de nanso wom de wom anko afiase bi na mom owura kwabena dubu ahepe ana woko a enefo no mako nson Sompa kase yada ne akire ede amawo Demi no kasebo ene edifiri Sompa 106.5 FM ebrewa enam samfnama efa baabia no yede wura amanyosemu na enura wote se obapa Rebecca ne ba ene Herbertia na ano wosonoma wonmo thank you to na ekowie ne thank you no ekoda na etwede to ma sekan kura ko biebi emfe na ne mfe mpade nyame nko anke yi toye na no ena na ma menedi tudwa chese se enura no beka ya kase eboso ye de tudwa se Adaji Mahmood Bilbil Baumia doctor wode 500 million ekokoma ba mu eblaw envrepum se wo momfa ntuatua ne doctor hoka ewie na ma mede beto so se babia ise wo kura no kan nko mo de na ko kufu red na wo yi ne free red ho na wo mo de ko to special no na special doctor ne nurse kura ne gina no so a wo mo hwe no ne ho ye no mo ne ho ade ye nkwada amade anche na yewura kan na compare ko Japan asen central mrase banyi dada wono nso atiemu bie no onde de aba beto se ebamu ano firi se wokokoda ya asabia ho na didie mu empa obeda so ene baabie mpo wombe no aduane afiri di abra na ya asabia nyina wafa na nye no nko wasan afa de akwakọ se wobekọ ne suapon na wie anya adwuma ayo anya bibi ede agu ne botom ne no ye ne maame Rebecca a wono eye nani mpon a ne de hye ne Herbert a wokoshi jama wokokoshia yi omuni na na mukuchi ma onye oba fra mukuchi ma na okwa yade ono so e fan ono bu kenede da fan omuni so no se ne fan ano na se na mai fa fa yo si na ho no pa ne ka tuma ma tia wa si ba na me nti ashe na yo na bu kenede ho fa nya me adum no shen ma na woto ni bi bi area ni su ku sem nya so be fa obe bu anu ni su ku nya me adum no ye fa pa ni na na bu so abro ya ke ni yes na wansinyeri sɛ na bande ka ko mutiri nya ko bo ma ande ba fane sɛ na ma ba ye ma de yi de ko be be ni sɛ de yi o ma ci play ni ci ande family wa nya sɛ da ye ene ne re jina me be ko sa wa ni de be ci na no sa 24 wa ya do na me sha de ma no sure do fa Herbert a wo mo de se kan ko hire ne mfe wo bantama Pentecost aso da mu ne maame Rebecca na ate se wone Sompa kase edin komoyi BBC dia na bibi nso eya yeye entino sadie mu nsam na koyie ne dia na echese abushia no atam senda pa na wa ensam foforo mu no
nansan ana video bi enendam abefo tenten fidie social media yiso a na wo hwa asehwe aseyiwani asehwe na uhunu nse agetesia be se emfinhia ne be se aduonu kopim se aduasanso na ya chechire ne nsapa se bi mpraduasa ne mpokwa nyina agusura okwabrane ede sekan etwitwa ne se kwhye na obaako so de ya chechire na odan chensa na sa video yi apie montene so no oman posi adwumako wanu mu anto ajeje mu kra wanom ane national signals brief eka wom hubomu afei Nigeria aposifo so eka ho bi ama wom hwehwe ye ekohu ba bi kra sa video yi firi enkofo kra wanom edi sebi anyamra samsa ama sabra me no kasa yi aposifo ensa aka nipa makomako nwotwe a wom kidnap adehye eya wanom sebi mfreni masemi na yamani boni kwabena nyako ewa homa no so di okwa aten di oba aten di ogina ho ene atentene ne kwabra ma hey mejo sumi abara mo yada se papa asemi eba ne sei ena posifo watimi kwache wo mo ehene pote no wo kwache wo mo afei adehia so anu wo ho akodi senseme no wo mo ho tesen yo mini aba am se besomo ewo poye emantem hanom na ensam se na wadi kan dia to dwa no bembre kakra enie ena beto dwa sempo no maame yehu no na ade enkoche no na video so beto dwa an nyina no enipa bonfo esende edema ebusua na omu echemu se omu hia 500,000 Ghana cedis ansa na mpo no omatimi eja wo mo na ensem no beto dwa no na Ghana fo nyina na haye pa na apolice fo so antana eso omutu hu anamo na me no ekase eno ade ya ena epanyifo ababontin da beto dwa achemi se me no ekase omunsa aka enipa mako enwotwe asabram no ekase omususu se enipa emienu a omo eche wo ma na obako video na montin eso no omo ene se chire ema na etim ekoso na anwode ba kwa ewo mu no ensempanyifo eche ma sa enipa mudi se enyina brasam no omo chire bi ewo Ghana ena omo chi bi nso ewo eye Nigeria no ewo eye bibrim ahanomo me no ekase no omo nyina amakodi apolice for akachi ampanyifo ehwe se be ombetimi ayemu ahwehwemu na ensem na abeto edwa no yenyina yenim se omo eka so omo pisika no omo de tudwa jem se maame no omo de na akokopie mu ewo Nigeria enko wiase no na omo se eyetogo no nti na omanfo mpo ennim baby potia na akofo we ewo na mom apolice for ebababom sensem omo akwadere wo mu no omo no mdo so mu a omo ne Nigeria apolice for ene impono national signal bureau epanyifo ekomntoma ebo ano a me no ekase omo timetu sa anama me no kase ne de mamefo mienu a omo echi wo mo no omo nyina ewo ahoden a me no ekase no omo police for akase san so ene nipa enwotwe no epanyifo ahya asem yo hwehwemu se be ya enko wiase be kopi mo asempia na impono court no etimi edi mo kwabena gina soma yen na yanka kire yetiefo ene yahwefo nyina se ubetumi aba behwe eye live ewo Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra na ebehwe sedie emranti waya wom nko baw ene wom adiba wadie wom de wom se kidnap yan adwuma ena wom be ya maame panimfo pa ye kidnap wonom na sabi ye bo wonom adagya edi sekan etwitwa wonom ma moja pram wom a ye de ato Facebook ne so ubetumi ababa behwe bi na wa like page no ede amayen wa hyen so ema afofro so enya bi ahye eye Sompa 106.5 FM Accra na kwabnei me yaba wamu asese ye hu wamu o Facebook yisu sise no wamu a ene nipa na wamu ewo video nim ebi nso ehefa pote ene ye kwakire sa ankrofo enwotwi me yaba medase emse enipa mienu police phone HM se enipa mienu ena omonsa eka information ni se nipa bonifo we ache omo na yakopon adom se nipa mienu no omone mamefo mienu a ayam pictures no eda eye Facebook ni so omanfo ehwe no na baby potia empanyifo ekwache omo ede omo HM se omo tendency ni people say and Ghana and Nigeria ena yensa eka mamefo no nemum omo se omo a omo di se enyina brasam no omo ene yakwache bi ewo Nigeria na yachi bi ewo Ghana na bom se mamefo no so na mo Ghana ha o
say dom kopie mu e Nigeria o eno de be sisabre no anya de police wa babonten na emu enkyire mu fekɔ no omotimi e da bebeto edwa Wamu aya chire wanu mo kidnappers no wamu nyina ya Ghana for ana country fufuro bi for fra. Mini aba eno so eye ade e ba ko a police for anhyeda ankyire mu ankyese nipa se na se nipa se if Nigeria na se mu fi Ghana nemum omo kan general e de tudwa akyim se nipa enwotwe na omo so mu a omo ahyase a omo yo mu hwehwe mu no emu ntomo se ebia brepam ko na nim no eno betima babonte na empo emu ansamankasa no omatima kire mu ama titimamfo na tiefo nyina so etimi ati Kwabena ya beda se papa ko so fo wani di akire de be firi mu ababia no na de asom ye ne atiefo asompa ai medas miniaba yo abusia ya ne amane boni kwabena nyako ya na bre ne bra no woto nkra efiri apoye mantem som yen na wa church nsemu no enkofo palpale nwotwe mrante wamu di wamu so wamu mpe family abele was bin ton no more kidnapping na wombe kidnap ma sabram no kase emu nwotwe aposi adwumako na afi National Signals Bureau for any posi wanu ewa Nigeria memsan so mkwachi bi wa Nigeria yakwa kire wanu a yehye sei ya do mbe gina mra no ama emra no so ene wo modidi e besi akire no kwabranya akode be so yen bio ene onua yenhia wo Sompa 106.5 FM eno ye Facebook ho Accra oba ma yenhu osi ene ye comment no afi wo L no eye wo like na afi wo S no eye wo share na ye pem ekwe nim na afi ya gibe bia onua ye wura nsem no mu a mede wura asɔye hwɛ apaya mamu enkronkuma mpuntuo na nanama hensem na afi wosom ensem ho mekire Ministry for Local Government and Chieftaincy Religious Affairs eho na mede wura na wo mo de krata atenten ababonten ya ekɔ ewura assembly bia say ye district and municipal and metropolitan assemblies de ekɔ ne se de mampani ebo anohoba se assembly members small nabos no wasan ba konwa so bi wa obeduma boa ma wo manya katua na wo mo nso de atwitwa wo ho kakra esansa assembly member adwuma no akatua bia nim nanso obi ne nkanche manya ntokwa kura oda ho anadwo ne yabo opono onabo betie wo mo mpotem ho bibi nkoye ne yebo onabo opunum asem bia sie no obo sansanchurofo ba ya ne yebepe onabo na interview no na wo chese wo mo bre ne se hunti wo se wo munya bibi ede hohoro wo no nsa ne no na sese asoye no ede krata ba wo no se wo hwe afi ye budget yakwa homasika na wo mutintim ede ko gina mrase badwafo wo manim kenkan ya yuru ato ba afo sen ene kan ye no krata fa etoso aduoson miensa eno nso biebie mu a ne sensanso ahasa aduokunu num kan ne pefe kire nhyehyeye a ewo so a wonom epese wo mo de tua ehoka eno na wo matwero ede akose efiri ne ya nkonkosi se bosomi a yewura mu kotonima ne de etoso nkono no na assembly bia timide ne members wo mo ya assembly members no say government appointees ana say assembly members ya to aba ma wo no mu nyina din ene wo mo ho enema ede akwakoma soye no se de be na wo betimi ayi acheche obia de ama akwakodi ne nsem na ne nyina mu no wo no matintim awie eno ane se wode okope no ekofa Samuel pasa at mlgrd.gov ene government.gh ansa na edafiada etimi edru so wono mo se sakrata we ya ebai ma panin bia ebeduru ne nsam no naso na mom wo mo ho amane se de be na obia benya eso emfaso enti wo mutintim krata no Jubilee House communication room ho ena wo mutintim no ena yewura Amin Abdul Rahman wono na chief director wode ne nsa hyase ema asoafo a wona ehwe apayapaya mamu enkronkuma ene nananom ahensem ena afi wosom ho nsem eso na wosan tworo no boyi kire se digital address no AG1109895 na yansa so emmo titru we no emmo bibia enti my ref number no AC27 cross 396 cross 01 enti pefa efira bobo ano ho a enkansu ena sompa ye boso ediama we
Abusia Sompa 106.5 FM original ya kase and I this what yen can every we decoder na so afa ya affiliate ni na no wutie yen efri so yi na yatwa nsam no so a epoye matamo abusia ho ene ye de wudu opani kase a upiemo ewo atweaman mu a wono na oye benkum division head na wakasa yi obrempon sintim opoku a wotoso miensa na wani panimfo akasa wase weidie wasrada wokura ne sama kura ne achechede wototo sre aman empanimfo senkaba yi a enka omai Ghana sede nyankopon ehyira yen na wama yasase nyantam asase no so broni bekase eye fertile pa de wodi behya asase na sibia no ensuo togusu kakra bi nsuo antangusu mpo na wankasa ugusu anopa anwumre etimi fifi na ya no ne sai na amenya debia ya madase abra na ya me yakora so na agya de nenam na yakwaya lala sulala osidi etwa na wo kra ene se eye ni na ye kra eye mo efra mahodo so afa yetimi kra nkontomre yetimi kra ni ya kra krezi ni ya kra ngokoko ewa abra abe abuso ewa Ghana haseya ye betumi aye bibia ebi enti we die wo atoto sere mpanimfo se ensase wo ho ansase no so aye fertile pa yame ya ni nkokua yo ho yie na yenye ni esanse ye kra niema no eno ena ka ho ma de bia dollar no echi yesidi no buro ne sa na ye taha enti no obrempon sintim opoku a wotoso miensa edi sansem nyina etodwa ewo ebra na atweaman wanom odwura festival no na ekoso ewa kemmanso ewa poye mantemo ne samu a woni samtrafo atwetwen ye ne sei ena koi Abanu also wasi na also kushia wo business forum kesia oboye ho se onye na omebwa ready ya pese ebeka amudu amu kwa ye bia mayare ye munuge ewa moni entiwoso ekwa nasi na binano enkoso tama se dibe uru ne fe na eka no ye most pray. Oh, they say rain naira, and when naira, oh, you see, I'm going to do it. I'm going to do it. Now, ne krokra mu no obrempon sintim poku a wotoso miensa etu eye ema anafe emu anyina efo enkankan awofo wose yentu yema efu ewo fie yemfa wanom hyadam ne ne wo monkasa na sese ni de kame ese Ghana mabunu na efa na na esese enam wi anasa bonsam entawayi anasa wirade a ho ensam egentre han ya wanom numi osese mabunu pa entini yema futuo no entimi wo mo na wo motwe wo ho fi ho ni shadu hindi se anka ebetimi akọ ni nemu aya ho hihye ahwe sa ban betimi abaye town road na nyekra o dry mantoma ntimi nko bebe a di mai last year tisi am da ma contract na ye hu hwo oyinmo bia apart from that sanitation mantam is just di hu ni na na ase nko yi nti ma imagine say you ba koto na a form committees bia betimi boy say undi hu ni ana ki asa ma ba nki no be you on at least just start yes roma ni ma ko ye kekama apart from that one the next one says your boss school senior high basic school your bomb but I don't think MC your bomb my person more exams e pesi etu ni ko omo exams ni ehwe modern ball so o ball we school na modern performance na tese ni ma bi nko yi e pesi ehwe omo performance over time na e di name to talk my plan modern into you know that was the message I'm on this Openi okasa ye eyo hempopra wono opiemo ewa atweaman mo ewo eyepoye mantemu a benkum division no wono eneda no obrempon sintim poku a wotoso miensam ena wodi sansem nyina etudwa ewa abra na atweaman wo mo odwura afahye na afibia wono di ewa kemanso no wodi sansem etudwa watufo ese yenyamfuo ene wankasa obaki yade obetimi aduadua bibia bi ehwa beboa ama importation by heart no ewo nuane nsem no esoache ya mabunu so red no monya anom na esem dodo red no etimedi owuo ba esanse eye ni na wo moni aso red nyame ampata na agene no nso aye red
eba ne saa udi agro umoja betimi agu eno nso eni ye red na anu awere hosem bi si wo asi yawo akwane drobo ye wonsan wam ne nyina ne se wonum etu anwea bi na wo mfa mra kwan so illegal sanwe ne wonum kwakotu anwea se ne edede ne ba ye den ewie ne tu akasa ama nipa be se num de meka se wonum atinanam wonse do ne no na post sadom no womo ede womo aye nhwehwemu ebo pini ho a womo ekokonya niema hodo bi edi adanse sampa nipa no a wonum eti nananum wonse do no eyetu ne kasa womo amu be se enum no womo koto so ewie wom san kokoto Toyota Tacoma ba konso na afi Toyota Tundra eno nso wom hunu ba kon wom nya pump action etuo ya na moba edoso a eto gagagagai eno nso wom nya bi ya na moba be se dunso a yentro ye ewom wom san so ehu moba ya toto eno nso ne dawuro be se enan bibi ni eedie ni bi na wom hu ba kono a eno nso ebohwire no wom hu kura wom hu be se miensa ya toto aguo na wom san hu de eno nso etimi bo nipati kura ebopete etimi budan no eno nso emakon be se de wo ho no de etoa timi ekwa chirichiri no ya sniper fo etubie no eno nso na ya to ba ko na eda ho womunya motorbikes emududu no nso enum na wonmo chese se sie de womugusu ahwehwemu mapane nyina wonmo ye hwehwe tunum ene moba no mu ahwia kohwia wonmo atutu no nsanso se de be na obenya womo paachi aso na emu no nso de womo de womo akwakogu posifo wonom emu kurabia ye wo enkran ha se womugusu anso ye hwehwemu apaapai ehu ade kropotia ekun womo na hwehwemu no nso gusuo na sade ho nsamte ene de womo wio nyina ede aso womo a edi sa abonefo sem no so mpaka se yenso ani de akire ya ye betwene nyina ede aba beto pakese so wo ensam foforo mo no mfimfini mansamo ana busua ya dewo edu na ne nyina ne se odum jadwumako a wanom ewa aguna sredro ewa mfimfini mansamo aye walk chenchirenche na sa walk ya wanom ye wo mo anya ne kwa ne nyina se na eye International Firefighters Day nti wanom ede wo mo hugu montine so na ne prakas ya hodo krokra wanom na wamutu adehia wamu mfimfini mansamo enkankan eye aguna sredro mpotamo ese wanom ntwe wamo ho emfiri ejahyehyɛ hwenhwen so afei eniema etimi ema ejahyehyɛ ema ne homne so ewo yemfi ahodo mu nso wanom ekasa afa ho a na openikasi a wopiemu ewa aguna sredro emensene ni mu a wada odum jadwumako no ano municipal fire commandant eye DO2 Abdul Wasiu Hudu wane ensamtrafo atwetwe nkomo ewa bra na yamani boni Eric Anan etu bi ebane ye a wo kyerɛkyerɛmu sɛdie nti a wanom ye saa wokoi ene anisoade hunu na afemfaso a adehye benya sei na komotwetwe no koi nothing to salvage it because fire takes 4 minutes to consume the whole car and there's no fire station that can respond to an incident within 4 minutes so your fire station is your fire extinguisher so if you are responsible enough to have a vehicle it's very irresponsible not to have a fire extinguisher you make everybody die with the safety very very opani a upiemo ewo aguna sredro eyodum jadwumako na wada no DO2 Abdul Wasiu Hudu ena wonom ene ensamkyerefo Sompa mane boni Erekanan a woton krafri mfimfini mantamu etwetwe nkomo a ne nyina ne se International Firefighters Day wanum edi wamu die yie ete wamu gu montene so a wamu checha de hye ekwan a ejanketenkete timi hyase ma ne homene so ewa ya fie mu ye dwamo na fa ye soto so ahodu a wamu bo dawuro efa ho ene na yekoso aka wo se Nana Kwadwojesi Company Limited ekuta dansi ho ne mapapapa wo magan na mu ha de wo nese so waton akra di award wonum esi asodan factory ahodo ne amanfo fie nyina ne workshops no wonum ka ne pefe se eho na ato adanse hu ne mapapa ne efira ya de awusie no enya ahoden ensuronsuo na ensura wia asase kura na bewo so a etim de etim waye botantim Nana Kwadwojesi se wonne ne number memfa mawo ebia na mekan wo Kumase anase nkran 0204 355 040 0204 355 040 ene Nana Kwadwojesi Company Limited ni nkomo na eyenchense de bodanso prewudu na doa
anasa cementi penti ne nyina ne nkyɛn ɛna abenya die afiri ɛno akyigye saa homa wetu wɔ ende ɛnyɛ dan so ne yɛde bɔ ɛna nya ayɔn roso so na akɔ akɔtɔ na emom okɔ akɔtɔ de ɛbɛboa unipadua na ama wonkwa wonya ho atafre 21st clinic homa 0540311311 0540311311 babia wo bia ye wonkrabata wo ho nkrabata no buru dunum e wo man mu enkrade Dr. Jesus enene dom no wono mo tantra herana about ne so ho a se ufiri achimota na ekwa ya na wahwe onsa nifa so ena afi ufiri baabi te se amasaman na ekɔ nso dia na no nso wahwe obenkum bowura ho wokɔ massage wono mo ye testa hudo nyina bi twen mogya ehu yade etew so na fe ye nhwehwemu e wo mogya num na yadom amowaduro na yade ne de womo ayaresa enne seso ene ntia na wahye ne nso saa na wode ho abata 21st clinic womo nso ne ayasa bia wotimi twabo sompo ekoburu ni kurum ekosa yade breko a adokotafo nko ohuru plate nkotwitwi ponkosen 21st clinic yakɔ Europe aba yakura yakɔ South Africa, Swaziland, Botswana nom ene na afa Asia freyen America no Russia nyina nso frefre ene nti hyenan so saa na wo baabi te se nkransa Dr. Mostando Children's Park nchen ho a woni Presby Bank ne die nimhwe Dr. Tomene dom no ewo sunwane bona henkro eno eye teaching hospital first gate ho woni kire techima no ya na wo hwe onsa nifa wo banso a eno nso wonsa benkum wono mo wo boase nko cancer quarters brekum ye wa mango ase Chris FM nchen ho go so ye ne Success FM ene ben ene afi wono mo nso a ewo kumase ene na afa nyina nko ahwa adabraka babia 21st clinic wono ehwa na Sompa 93.1 FM ewo wo mo bo adwuma so no awie se ukɔ ho na ayamkuro ene etew so bra wo mo aye nhwehwemu na wie ehu se wo de ne ye osa ne tamfo ne ye de be ma Haxa capsules and Mr. Ashacha obabi eto nru bia na FDA fo nso age atonde won setampo atim so say ye na nipa bibire bia time nombi je de wonya mfinhia dumienu de wo ma akoda anofo ana se wafa yefunu ene ennom Gasbon Pharmacy bi wo ho Randy ho benya bi Dani Heba enye na Little George Community 2 ubenya bi ekusu ho no wadru ashaman ana aka so Jokad ena fi takwanso wasa bidro fi 0240 238-310 and 0203-822-855. Ya na wone Haxa capsules and Mr. Edi enkomo. Wonu ya chusen. Obechu sen so a memfa aposin bi akeke. Enkofa burusu obi ebewie na wonu mu pra moja sense de ya wo sekan. Anase ye hohoro na nkwase. Ene ne mekanfo ama no eye Leicester Company Limited a wo mo aye Yas toothpaste ne toothbrush. Womo Yas heba wo ho na no sade paste no etie no ujama mofra no de bia betobi esanse ede ne pampa ne hwam na etie no mu nso eyi siase njempere ne nyina afiri wo ma ase ne ye fitafita kaka etu ase enum kankan de yemfa nkɔ ho kra ewo ne boroso nso enti wogia na waje eyata ne ata ba bia yeton ade bia ebi wo ho wo hia bia frɛ 0501 390-338 0501 619-588 mo amoton ade enso eno na moton a mobenya mfaso papa bi ade afiri so wo moda amanti awie me koso akanfo Electroland Ghana Limited amount wonom ewo nkrabata wo Ghana fana ba bia tachiman bono Easter hinkro backside nchen ho a won se kan wo mo electronics aye proge ema power timi fam na eye biribidie wo mo na ewo ni nyina awie wo mo nekuta ye mu aye so mo ye na ye homra ye ba de aka akire nyina ye de beto aso na de entia drone enam gas and pepper no so na amfa moja ana aduro na ekɔ na mom ede topa ye ne nam no ye de beto awo 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye ne wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bi prem ano ebi ni ba bia gi
21st clinic nkoa wo mo de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic still wo mo ye sciatica expert medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me sem fimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na Yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enucretrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Ebusian Chamfa. So what peduduo 2 1 crying ha. From Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahuduo, and then the brush abejaso, abeboy. Na ade na aya obayi a oda forma so ne yafunu mu emunumuni. Oh Mr. Entry also yare ya titi me ben fie pi nanso ne yam nyono da se me chew no ahodo amato a me hunu hwe a ebe ya nwanwa menyi ni se what ulcer tamfo Haxa capsules any Haxa mixture yanum bom kotia ulcer no bia ma no anom anka ne ho ato no dadaada ulcer dro de eno ne Haxa capsules any Haxa mixture ankom ni nchiremu ulcer yekura eto yefunu ene ensunumu etuma wo yefunu ekeka wa wogire wo ho a enye ulcer etumi ema wo ye cheko ebra wadidi awie so how eye ulcer de a kope Haxa capsules any Haxa mixture nanum bom na ho ebeto pedudu atu a ko okanshi drug lane Kumasi Dani Herbal Takradi AA Mensa Anafre 020-3822-855 Apinfo abatan a woma won mofra no fo ene mofra woni mfie dumienu enka ho Haxa capsules ene ne mixture ulcer tamfo edie age adwadie nkratoyi yi atom. TV Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa ampa said ye nyina ye nim se osompa na wonya Aketiapa from Chubrekase na yes the asum we yet wasam no so e wansam foforo mo ene ye do ko ofenso abato mpesua so na ba bia yewura e danase ho na awerehosem bi asie kan kwanhia na wedie ambulance a eno anka eto de adin a won na be fa aprafo ede wo mo akwa ya asabia na bi na akwa akonya nkwanhia ene kai foforo mefiri nkran ye ne ba ye ho so no na ebesiesi na ya wa mankwa wono ena de ekọ nyina no na nanisemu a wo boso ede eto ayen na emuna no wo chese nkwanhia no sade esisi no na ayasa agro bi nanso na enya agro ambulance and registration number AGV 57-20 na eno nani kire komfa noche ya wode ya afo ekọ a wo pen tentem kura enti se ambulance namwa sede ya wobo na mra ne te sede fire for na eba wow ne che so bi yare wo yawu enti montete kwan mu mamemesene wo man hu sede ye na ene kai foforo eba bedi ehia na eno ene wo che se nyame ekọ afuom no wa mantem ene anka akra ne de nyina ehwere wonu man kwanhia no ekọ ye no nka wo mo hwere na de onu nso a ye de ne kọ komfa no chan ya asabia ntem so ama wakwa akọja yarehwe no nka wono nso ekọkọ hwere no nkwa na nso ni nyina mu no
nana ya wa mankwa na nsemi nyina wonya adagye timi gina ho wose sabre na abobe se nondu abapa ho simadunum anopai na ekoko esiye na GV abande 57-20 eno ya ambulance na number na ba ko na eka ho no de breko animu na yede bema ene nti wo mpaye bi bo a na wonso wabɔ ne ntentem de ataakyire sɛ de be na akra no ebi nkwankwahwere enkoka ho ne mom yebetimi anya wɔnom nkwa ama enema nyinaa nso etimi akɔ animu na de ekɔ ebu atanyo de eba nso atan no wo bubi na de otimi bu atentene na yeturodo no nana ya wamankwa wono eneneneni esem na de esi wodana se bra na nondu abapa ho semani dunum no ya konfa no cha ya sabe ambulance na ekokonya nkwanhia bomu nyinaa kyerɛ yɛn. Hello Nanaya. Nanaya mankwati anka. Okay pa. Mo die si ye ambulance no ne kai foforo na enya nkwanhia no fa ho ama na ema ye. Ya wo so ye nte o. Nana ya mankwa na ye boy ho modern se ye ne no ebedi nkomo na de si ye nyina wotwa ho mfoni amano ya yanko baby owo no ne network no ntimi nyina so nanso bere kwa animu no ye bebo ye ho modern ase ye nsabe ka no na de si akire nyina no wo bedom ede ama ye to akase no so na wo nsam foforo mu no adehia wonom ewo MPP afemu na afe NDC afem na wo mo ebi ebo eyese ebi nso esu na upiemu ewo akre cross ni bedwa ni mu a ewo agona empotam ho amane afri okre cross ni bedwa ni mu eba NSA NDC amanyoko a won mo madwa live pa ni nyina ne se opani ayebo ni din ese wo meye cross ni bedwa no ekrache no eye Owura Eric William Ayete ekuo ni mase wo mompe no ni nyina ne se 2024 bra wonom epre aba no na opani a wo free NDC dinimu a wokogina musanka wo pre akonya kasia no awon potem wo semra chebedwani no Owura William Eric Ayite a sesei pani aboni din so wo meye DCE awo okre cross ni bedwani mu no wa moa kapre wa moa dama wa moa sempoa na wanom eye campaigns yahodo ni nyina no Owura yi ankobi afen so wano na NDC amanyoku a wanom ewo okre cross ni bedwani mu no woya wo mo chairman titina ni eno no wade eye wantwi ewura party nim ema party no disunity ewa potem ho enti no wo bi a wadi disunity ewura party mu ewa potem ho de sidan ene eboni dini ese wono ena meye DCE enti wo mo se henene ha wo mo nso mu wenye yie afei wanu mo toto srampen enforce wo mo mpini wo mo chimfa mra biu na anya sade a wan pene so kura mfa ma wonom na ensamtrefo kopuni ho no opani e wakasa ye eyo Owura Oscar James sei ene komotwetwe no na adenti ena ewo se NDC eyi eye DCE na MPP fo mom ena eji omani abasa asem bi ewo ho a ewo se empanifo esuma anase empanifo etie yen okre youth yenum asem adenti na ye campaign na ye koba bia parliamentary candidate etu kwan a chairman ene ne nkofo obia ni nachi agise regional executives anase national executives bi bahase ansa na obehu se chairman ne nkofo aba campaign na se a ni ehu se ni odi okun nanimu a okokun okun no ewo se yedidi so a ye kai no na ono so edidi bi anu nti ye ka kire mampanyini ye papa ye ne na atena efie mfisia nwotwe na afi aba aban mu na afi na appointment ebema okre asan akọ opposition dia ye sra ni bebre se ni ekon ne fata no no ono na ewo se ye di nidi okun nanim ye campaign na ye de party car ye de party car ye efuomu adwuma ye papa ye the general secretary Johnson esi edun ketia national chairman say oba ensutem akuapem o ma ye te ase se parliamentary candidate obayire no ho na watimi close gap kese ye da ye ntemu no wono na DCE akonwa no efata no afi ye ma ye papa te ase se adan na sansem yo ka kire ya ma ye ni age na ya boa ye papa mo aye adwuma sei na afi de ye didi e de agya no Owura Oscar James wano oye branch organizer ewo eye NDC amanyokom
ewo asenema no ewo adukrum ewo okre constituency na wone samtrafo etwetwe nkomo yi a wase DCE a yabo ne din owura Eric William Ayite wan mu peno to afenso ekuo ni mabi enso ne samtrafo kasa ya sei ne no sote ye pa John Dramani Mahama Chow se Kwofie Ayite ye mpeno Kwofie Ayite ye mpeno Kwofie Ayite ye mpeno nti ye memma ye mmia ye sre John Dramani Mahama se na ye kasa yi ye man 1 week say antavia demonstration kesiye ababasom afi ono ekino ya ba beto petition e dia akọ no ho nti ono jira dabra ani ono asi din kati ankasa wa yese no because say an ya te say yesi ono ena yesa ya ti omo aboyamane MPP fokura aboyamane say asi din kati ya ena yesa ade we nti yesre say am pass on na ya on resign on change ade no kura ablepa na mja me de kasa me pa cha onyo redu anka me MPP nipa na me gina no me me girls ne ya bro be time eye nyina ya MPP fo o redu ntina ma ye kwa NDC because ne nyoma pa ne nanum kasa a ode ma Mahama so ba dawa obekasa kire ye no ne di gina so enti ne to abama enti se na se DC o redu anya dia ene nyina ya MPP fo ye be sa kwa back to MPP ma sem tietia no NDC amanyo kwa wonom ewo okre abato mpesua so wepoye emantemo na womo akasa nti owura Eric William Ayete ayabo ne din so nkoye krosi ni bedwa no krache no womo so womo mpene nne esanse womo bo ne din kura no MPP fuo mom na womo ani agye anka wasanka NDC fuo na womo ani gye no enso sende e kame se NDC fuo ni su na MPP fuo ne sere e kire sase woni womo achi nti womo mpeno ansem trofo ne wonom etwetwe hu komoyi ene ansana yebekọ Gaza ne yakọhwe de esi wo drone mu no yensan kọ yachi nkoda na se offense afa ho na nkwanhyi a esi ambulance a ne number ye GB57-20 na nana ya amankwa na nani sem ya waba ahoma no so ya wakọ aba ya eja apam mo say ne si poten fa ehwama na ebo yetiefo apam se na wosikan no ene kwasem abana no ndu abapam osima edunum na sa akwanhyi esi ni nan se ambulance na ekuta abofra kuma abema omode ne eko eye Confirmation Teaching Hospital ekwenya akwanhia wo eye dinase ene akom infinity ne hono ma ene na ne se abra ye kono ye num ye 19 ye ko ye se choduma se ye ba na ambulance ne be sai wona ja wonim se ambulance de woje wawa no ba ye so bia ba kwam ma ne se na be obetimi akwa de djuma echi so die na wokoye na pe oduru ye dinase hono mo na ne hu se a private car ye fitaya and registration number ye AS 1538-25 ape ko pena no twesi nanim na chese du hono no enya de ambulance driver no betime no ho no ye na adwen se obesevu a private car na ni po mu wo mu ntine ma ono so no etimi de ambulance ko sha amna na se wo hwe se ni ambulance na tia ya na aginya menko na etimi agi wo mu na enegi semba ko a ewo mu ne na ne se enya de obi biare efirimu na mu makora na no da ambulance car mu ne ba sa no bebi nkwanhye su sie na kase nyankopon adom eye hospital ni pepepe na sa akwanhye ni sie nte ba sa na mpija abofra kuma wanya mfie enum ekono edene eko FF specialist hospital awo eye de na so wono na ete nipa mienu so so aye oba ne kunu na omochi sa private car no so omutade omo so eko hono mu se na be mbetima mo first aid na enkofa owo bia emma ente mame bo modin abowra hospital hono mu se me kwakwa kohwe senia etrafo yi esi ehotie nyankopon adom obi ahoye yede nyame ase wo bi ama na emom eye car no na ase wo hwese ne pictures ne video me de ma mo titia na atimse nyankopon na ebo mo ho afofi a ama wo bi ama na just akwanhia ene anopai abra no ndubo pa house ma dunum no esi ewode na se watantemantem so eno no mo ene wamanebo na ya amankwa na true free de na ase ene na afon offense afa ede ma ye nkwanhia no na ntentem yensanso enwuram ewa amanone ehon so nkwanhia bi asi sushema na enam na ede wo no mu a ekọ ensrahwe enenam no wonum wo ho ahombe drone bi nenam suri aya drone de nam a anye moja na de nam na enye nnura bi wo ho na ye nnuane wo mo wo mani so wo nkonkohwe a se topa ye pa na awerehusemi ekokosi enti international waters a ewo motor afa ho no enekosi eno na the Freedom Flotilla Coalition wonum nso kasa yeku a ensha aban ase wo mo chese de enne enema bi esi kwokọ ho no
wɔn mfa nhyɛ baabia wɔn mu susu sɛ Israelfoɔ ne Gazafoɔ ntokɔ ya ɛna nenam so ama we yaba na we enye ne edi kan ni ebi edi kan asi 2010 hɔ saa na Israelfoɔ wɔn mo ekokoto shape bi saa ewie na wɔn afro wɔn foroye no nipa binum kura fa ho eti nananam wɔn sɛ do bɛyɛ sɛ nkono ɛno akyi 2023 de ne we sɛ nso ɛsan si saa ɛma nipa bɛyɛ sɛ apem ne ahanu wɔn mu nyinaa nso yeyi wɔn nkwa ɛde firate asefo asase so ɛna we nso asaso ababesie na wɔn ni kyerɛ ɛfa Cyprus afa hɔ ɛna saa werɛ ho sɛmi esi na yɛni da so adi akyire de ɛwɔ mu bia no yɛbɛdom na efe yɛde ama yɛtiefo na wɔn mu suro sɛ anhwɛ ye na suhyɛma no koraa saa akɔmem ama nipa na ɛwɔ mu nyinaa ati nananom wɔn sɛ do ɛsan sɛ generator nyinaa na bi ɛkekanka load ana wɔnom afa no ho na so mpaka sɛ yɛne di akyire da akye a ɛni akyire ka sɛ bom de esi yɛ nyinaa yɛde bɛtoa afei so Facebook fo ayama mo shout out baba mahama oboase o wa haji 2 afei nana ekua mo aboaten so nso oba bi ebɛkyia yɛ kyerɛ wadwene mo yɛda se na Clifford ejei tawian so eba bi wo so wo hye yɛn efiri tuabodom Presby mission won so jiwu 2 ɛwɔ honom Positive Change Media enso ebepie mo ɛwɔ Facebook ni so bi ɔhene na message bi wo se fantastic news yɛda mo nyinaa mo ase mo a mo hye yɛn ɛwɔ Facebook no so afa YouTube no so yɛtwa mo puse yɛdo amodododo wo a wuti efu achichi ni benche da mo ase ensem o yɛde so wawia yi ebi ene sɛ empanifo abo amane a wo mo kyerɛ mu sɛ de Ghana yɛ wasase yantam no ɛho behia sɛ ekuayo adwuma no yɛba me yani akɔ ho ɛno na Black Stars Experience mampanin John Mahama apa hontoma a wo kyɛ sɛ aman hodo atwa ɛho ahyia wo mo nyinaa wo sika mfa ogyetre mra na ha wo de sika ba mfa so ba so ma NDC amanyoku a wɔn wɔ Akre constituency wɔn si DC ya yabɔ didi wɔn pɛ no otom nana ya manko ato amane ede man yɛn nkwanhye esi ambulance de ya afɔ kɔkɔmfa no kye na ewie ne kai foforo asan kwa kodi nkwanhye ano sɛde ho nsɛm yɛ nyina wɔde mane yɛn abusianse pika yenim ho ɛna wia yesi adwa yɛde ɛsom wɔ yɛmfa seda ɛma yɛ affiliate Sompa 101.1 takwa Sompa 103.3 takra de 101.3 domahinkro Sompa 98.9 sunyane bonahinkro Sompa 106.1 yetachimai Sompa 90.7 enkransa afi 93.1 Sompa ekumasia ehwada braka ayuko 100.9 wonom nso fa yen adamfo pa radio FI wo Paris abrochima muton na afi www.sompaonline.com ensemi nyina wo kɔ abenya bia kenkan YouTube ho no Sompa FM live na Facebook ye Sompa 106.5 Accra decoder no so babia FM sakese no wo no Sompa ye gina mu se franka ɛhɔ nso kɔ a obenya yɛn akenkanfo no ye baanu triple A mine ejapi Apam Dadaa wie mene Abena Badu Adepa Kwofie ye kɔ ama mobro wasem ayi obia asemato